Adɔfoɔ meda wo ase. Uh, nea meka ne sɛ, ɛmi sɛ ɛyɛ ne na ɔtwe. Yɛde video bi ba abɔnten. Wɔn a wɔbɛdi m'atɛm di m'atɛm. Wɔn nso ɛhwɛ yɛ di m'atɛm nso di m'atɛm. Wɔn nso wɔhwɛ yɛ a na they are so interested no. Bɛka sɛ maame wawo 14, 15 no ɛna ɔnyem sisi. Ɛna yɛbɛka sɛ wo a wobɛtumi asɔpɔto. Na yɛbaa ne yɛpɛ ntɛm nti yɛntumi ne no ankasa ankɔ akyi. Ɛno na Queen Vasti a mostly adɔyɛ maame mmɛn kakra a ɔno deɛ ɔhu nneɛma bi si a na n'akoma abubu. Ɛno nti otu anammɔn maame yɛ maame so bi a ɔkra nneɛma fi China aburokyire a yɛfrɛ no Mama Vic. Ɔtɔn bedsheet papapaa a kyerɛ sɛ sɛ Mama Vic ka sɛ ɔma wo bedsheet a because ɔkra fi aburokyire. The first grade no ɛnyɛ agorɔ ɛna ɛnyɛ sɛ anumdwa. Ma Queen sɛ memfa maame yi nɔma nto dwa. Ɔwɔ Togo line between the Togo line and Katamanto. Ɛyɛ 0246 0246 15 9361 0246 15 9361 a Mama Vic obi a ɔdɔ Awurade na ɔte Nyame ase. Nka asase yi so nea ehu ne sɛ obi awo koraa boro so no ɛyɛ 10. Me sɛ dɛn ɛyɛ 10. Na adeɛ biara na ehu ho si ntɔ. Ebi koraa fi sɛ ebi a ne ho na atɔ no nti na ɔrewo bebree. Anaasɛ ɛyɛ ne fɛ. Na menya ne nteɛ sɛ yɛkɔtwaa n'awoɔ. Na yɛkɔtwaa n'awoɔ no, ɛno akyi koraa no, wasan anyem. Na ɛyɛ m'adwene sɛ hospital no na anyɛ ne yie anaasɛ ɛbaa sɛ nti na ɔsan anyem. Na yɛkeka ade nsɛm no to abɔnten no, yɛ maame Vic tu anammɔn ɛbɛhu Queen Vasti ɛbrɛ ne nneɛma which is already made papapaa ɛne nkɔlaa nneɛma a yɛkasa ɛdu baabi a yɛde bɛba ma wiase nyinaa hu sɛ ɛnyɛ sɛ obi bisaa sɛ ɛdɛ ntam ntumi mmoa ɛdɛ ntam sɛ ɛmi nua na mentumi mmoa no. I love that comment. Mmoa no bi na meboa no, mmoa no bi na meboa no. Nti mesusu sɛ nka wo nso a wotwerɛ wo type, wo nso waboa wo nso waboa paa. Na anapa bi baeɛ I experienced something sɛ ɔkɔ akyi. Ɔnyɛ sɛ ɔte faako a ɔnyɛ adwuma o, ɔkɔ akyi. Ɔpɔn sɛ yɛbɛbisa no life history no, yɛne no bɛkasa, ɔbɛkyerɛ ne nti ɔmkɔtwa anawo a wasan abɛnyem. Na nkwadaa no kɔ sukuu, ne kun bɔ ne ho mmɔden ɛde ɔmo kɔ na ɔfɛre ne ho sɛ wawo bebrebe anaasɛ ɔnte ase ne Nyankopɔn ɛyɛ no. Na wo a wo comment no, woahu sɛ ampa abrabɔ Onyame pɛ na te aseɛ, ɛnyɛ nipa. Nti ɔdɔfoɔ, ma yɛnkɔ commercial break na yɛba a gyebrɛ like Attention TV, subscribe na te aseɛ sɛ ha pɛ ne yɛbɛma the originality content a ɛnka nsuo da na yɛdi nkɔmmɔ. Te aseɛ, ma yɛnkɔ bra. Maame, bɔbɔ wo din, ewiase nyinaa tie wo. Bɔbɔ wo din, ewiase nyinaa tie na yɛntɔ yɛn nkɔmmɔ no so. Ɔfrɛ me sɛ Ataa. Mepakyɛ akasa kakra. Ɔfrɛ me sɛ Ataa. Ataa. Okay. Ataa dɛn? Ataa Kotaa. Ataa Kota. Akota no ase kyerɛ sɛn? Akoto. Mmarima no de, meyɛ ɔbarima nka ɔfrɛ me sɛ Akoto. Akoto nti yɛ ɔba nti yɛfrɛ Akotaa. Okay. Ɛneɛ meda ase. Ɛɛ ɔdɔfoɔ, ɛno na wate no. Na mepakyɛw, ma me miso adeɛ, ɛyɛ bi adwene nyinaa sɛ ɛɛ sesei wokɔ wo 15, ntafo wom, ataa a wawo ntafoɔ, meboa? Thank you. Mepakyɛw, ɛɛ wo ne bɛrima baako na awo? Ɔyɛ abien na me ne wɔn wo. Mmarima mmienu na ne wɔn awo. Nti first one no wo ne no woo dodoɔ sɛn? Me ne no woo four. Four. Ɛna second one no nso ɛ? Second one no. Ɛne na aka nyinaa. Wɔn aka nyinaa. Wɔn aka nyinaa nti yɛn ti fi 14 no mu. 4 out of 14 which is 10 plus wei. Ɛkyerɛ sɛ ɛɛ ɔdɔfoɔ wate ha ɛyɛ abrabɔ ɛna ma no abɛdu sei. Na sɛbesɛbe, barima biara nso nni hɔ a wokɔfa no a, ɔbɛka kyerɛ wo sɛ, Mempɛ ba, bɛtena me fie saa. Ebi nsi da. Ɛnnɛ na wo deɛ ebia ɛyɛ, ɔkyena, wo nsa no a wotene sɛ ɛnyɛ no, ɔkyena ɛbɛdi wo so. Me nuabaa, uh, woayɛ operation da? Mayɛ baako. Baako pɛ. Wonyɛ bio. Nea aka nyinaa wowoeɛ. Nea aka nyinaa wowoeɛ. Awɔ ahoɔden. Meba anɔpa yi mehu sɛ woso yɛ yɛsua no yɛse aburokakuro lɛvɛ santi lɛvɛ ɛɛ wonya kube bɔ so a ɛkɔ a mahu sɛ wakye bi a woso a wode ɛkɔ akyi na ɛnam sɛ wo mma no nti na nkwadaa no kɔ sukuu? Wɔkɔ sukuu. Mepakyɛw, nkwadaa no nyinaa kɔ sukuu? Ebi anyini? Ebi adu sɛn? Panin no adu sɛn? Panin no wɔ 33 years. Maame, tie ha o. Wɔse ne first born ɛwɔ 33 years. Ɛnyɛ saa? First born wɔ 33 years. Mepakyɛw, w'ankasa wanya sɛn? Manya 53. 53 years. Ɛna woda so wo. Na sɛ nka sɛ wotwa awo. Sɛ awo no wɔtwa nso yɛntumi nka. Wode kɔ hospital sɛ yɛntwa w'awoɔ. Ɔdɔfoɔ tie ha o. Ɔkɔ hospital sɛ yɛntwa n'awoɔ. Dɔktafoɔ atwa wo. Wɔn agye tumi sɛ wɔn ayɛ. Nso papers nyinaa wɔ hɔ. A menim nka mema wode papers ne baeɛ. A ɛkyerɛ sɛ yɛatwa w'awoɔ. Yɛtwa w'awoɔ no wɔ hefa? Hospital bɛn? Nsawam Medical Center ha, Government Center ha, ɛna yɛtwaa w'awoɔ. Ɛnso wobaa woasan abɛnyem. Yɛ na woanyɛ no yie. Wɔsɛ wɔn a, binom sɛ wɔn antwa, binom nso sɛ wɔyɛ, mennim, efi, ne nyinaa fi Nyame. Ne nyinaa fi Nyame. Nti obi a yɛakɔtwa awoɔ na wowo sɛn ansa wopɛ sɛ wokɔtwa awoɔ no? Mewoo 13. 13 no ɛna wopɛ sɛ wotwa awoɔ ɛna wokɔ yɛkyekyere ano yɛ biribi awie nso sɛ woanyem. Ɔdɔfoɔ, ma menka sɛm bi so. Nyame a ɔbɔɔ ne soro bɔɔ n'asaase no, ɔno nte nea ɔyɛ ase, ɔno nim nea ɔyɛ. Maame yi sɛ wanya 53 years, 53 years no, ebi twa awoɔ. Ɛnɛ mmaa no koraa ebi nya fibroid no, menopause. na watwa awoɔ, ɔnwo bio. Nso maame atumi anya 53 years ɔda so ɛrewo. Obi bɛka sɛ ɛnyɛ wo ho sɛbe ɛnyɛ wo ho na ɛyɛ wo dɛ. Ɛnyɛ ɛnyɛ wo ho na ɛyɛ dɛ. Ɛna ɛnyɛ tadua no so na ɛyɛ wo dɛ. But ɛyɛ Nyame nhyehyɛe. Ɛna ɔde abɛdan ho. Maame mi so asɛm, adwuma pɔtee bɛn na woyɛ? Wo kun yɛ? Ɔyɛ kua. Na sɛnea mosi dɔɔso yi, ɛneɛ sɛ monnoa mo a, moanoa baage dodoɔ sɛn? Yɛnoa olonka koraa nso yɛ. Monnoa olonka koraa ɛnso. Oh my God, my God, my God, my God. Ɔdɔfoɔ, eh, I can boldly say sɛ ɛyɛ work and feed theirself. Wɔn dɔ de aduane no asan hwɛ wɔn ho. Ɛna maame yi wosan so akyi aburukakuro lɛvɛ, santi lɛvɛ. Ɔdɔfoɔ, ayɛ a mpɛ ntɛm mmu atɛn. Media so yi, social media foɔ yi, ayɛ a mma mpɛ ntɛm mmu atɛn, wate? Mma mpɛ ntɛm mmu atɛn. Mma mpɛ ntɛm mmu atɛn. Ɛgyina sɛ wo kunu nte hɔ nyɛ kwadwofoɔ. Dabi dabi, ei yɛn yɛre yɛn ho papaapa. Mo yɛ adwuma. Ɛɛ na Adwuma bɛn sɛ bi na mo yɛ? Yɛ ɔyɛ me kunu no ɔyɛ amo, yɛ dɔ, yɛ dua aburo, yɛ dua bankye. Mo yɛ amo, mo dua aburo, mo dua bankye, mo tɔn bi. Motɔn bi. Motɔn bi. Ɛna mosan di bi. Na nkwadaa ne nyina dodoɔ no nyinaa wɔ sukuu sisi anaasɛ ebi awie? Ebi awie. Na wanya 33 years no ɔwɔ he? Ɔwɔ Ashaiman. Ashaiman. Ɔno ayɛ n'adwuma. Ɔyɛ ade panin. Obi a ɔyɛ broni bɛka no seamstress, ɛnɛ yɛbɛka sɛ tailor. Nti ɛnɛ ɛyɛ fashion design school. Thank you. Nti ɔdɔfoɔ na yɛ maame yɛda so ara ne no di nkɔmmɔ na yɛkaa sɛ ɛɛ adɔfoɔ a ɛyɛ Queen Vasti Foundation a Queen nɔma yɛ 0543 Sorry, 0548 30 29 85. Contact Queen. Na wo contact Queen a, nneɛma bi a wopɛ sɛ wode boa nipa sɛ wode fi aburokyire ɛba na wopɛ sɛ wode kyɛ, mesrɛ wo, eh, wofrɛ Queen a 0548 30 29 85 anaasɛ hwɛ screen no ase ɛda hɔ na fa na frɛ Queen na bisa Queen sɛ Queen me nso mɛyɛ dɛn na mɛtumi aboa yɛ maame Vic obɛsɔ Queen ase obɛsɔ Queen ase no Mepakyɛw, ayɛ fɛfɛɛfɛ, ayɛ frɔmfrɔmfrɔm. Nea meka ne sɛ, mesrɛ wo, eh, it's part of life, it can happen to you, it can happen to anyone. Eh, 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 ɛyɛ so excitement, ɛyɛ so excitement. Nti sɛ wo botae paa ɛne sɛn? Botae ne sɛ me ho kyere me nti wɔn yɛ. Wo botae ne sɛ wo ho kyere wo nti wɔn mmoa wo. Wohwɛ 5 years, 6 years, 7 years ago no, wohwɛ plan bɛn na wowɔ ma saa nkwadaa dodoɔ wei? Mepɛ sɛ mede wɔn kɔ sukuu na wɔwie na wɔtua so wɔn daakye wɔnya adwuma na wɔde bɛhwɛ. Wode wɔn kɔ sukuu na wɔn wie na daakye wɔn bɛyɛ nipa titiriw. Sesei sɛ yɛka a, watumi a make sure sɛ wonim sɛ Ghana nyinaa kura wo. Having a 15 children, emu ntafoɔ. Wonim sɛ Ghana nyinaa kura wo. Sesei woawo president, woawo ministers, woawo doctors, woawo asɔfoɔ, woawo lawyers, judges, woawo apolisifoɔ, asogyafoɔ, woawo midwives, na woawo obiara. Wonim ne saa? Indeed, yɛka Happy Mother's Day a, woka ho. Enti Queen Vasti ne Mama Vic sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn ma wo Happy Mother's Day. Obi bɛka sɛ ebia ɛyɛ ntamago ɛna yɛasesa agu mu. Anka enu nkwan sɛ na nsa wei ayɛ no, anka wei hu. Na mmom yɛbɛkɔ commercial break aba. Na yɛkɔ commercial break ba a, I will make sure sɛ yɛbɛyi ntare no bi na yɛde akyerɛ. Ɛkɔyɛ aba na mepakyɛ hwɛ adeɛ ɛɛ mepakyɛ tu ma me nneɛma no obi bɛka sɛ ɛnyɛ ɛyɛ aburokyi nneɛma first selection a wɔde aba ayɛ maame yi yɛse nea ɔyɛ abayewa ɛbɛnya bi ahyɛ nea wahu sɛ mmayewa ɔnea ɔbɛwɔ ne ketewa koraa bɛnya bi ahyɛ. Look at this, very beautiful. Enti sɛ cameraman fa nneɛma no nyinaa fa na ɛbɛtɔ wei mmaboa wɔ mu a ntare pa nso wɔ mu a queen sɛ sɛ yɛka sɛ happy mother's day a is part of it sɛ ɔka ho ɛna ama mother's day no ama yɛhu sɛ mmaa brɛ. Hwɛ nkwadaa dodoɔ a wawo wɔn nso still ɔde adeɛ si ne ti ɛyɛ dɛn ɛyɛ dɛn ɛrekɔ akyi. Nti cameraman mpakyɛw fa aha straight ma me. Wayɛ dɛn ɔde nneɛma asi ne ti a wayɛ dɛn ɔde kɔ akyi. Ɔnyɛ kwadwofoɔ. Mepakyɛw tie. Ɔnyɛ kwadwofoɔ nso ɔdɔ. Baabi a du nyina wotumi dɔ. Sɛ ɛnyɛ ba a yɛba anka na wɔ afuom a wogu so dɔ. Wogu so dɔ. Wadua buro. Oh my God. This is wonderful. Try sɛ you appreciated this woman a lot. Na wobɛma Nyame anuonyam ayɛ kɛseɛ. Awurade nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ. Nea meka ne sɛ, ɛɛ, mepɛ sɛ nea adɔfo ayɛ ama wo no ne Queen ayɛ ama wo no, ɛdɛn na wɔka? Nyame nhyira wɔn Hwɛ nyinaa. camera mu na ka kyerɛ nnipa. Onyame nhyira wɔn nyinaa. Nea onni ba nya ba. Nea onni ba onya ba. Nea onni bi no, Awurade mma no bi. Bi. Nea ɔwɔ bi no nso, Awurade nyɛ no kɛse wɔ wiase nyinaa, na ɔmmoa me, na Awurade nhyira me. Kyerɛ kyerɛ yɛn yɛ president sɛ sesei wawo nipa bi a wɔbɛtumi ayɛ adwuma fire service foɔ polisifoɔ bia wawo wɔn nyinaa a sesei 15 no na 15 no wahwɛ sɛ wakɔ hospital Ɛɛ. Wakɔ Ɛɛ. Na wokɔ sɛ ɛyɛ single anaasɛ ɛyɛ twins? Ɛyɛ baako. Ɛyɛ baako. Ɛna ɔdɔfoɔ nea meka ne sɛ Onyankopɔn mfi ɔdom so mmɛdom wo na fa bi nso bɛdom maame yi. Na one thing ne sɛ ɔnni mobile phone. Ɔnni mobile phone. Ɔnni mobile phone. Na nti mɛsrɛ wo sɛ when you have opportunity na phone bi a wagyae mu ato hɔ, wofrɛ me wɔ me line so a, sɛ sɔfo mepɛ sɛ ɔde kɔ present ma maame no a, ɔmpo hwee. Nti me number a wobɛtumi afrɛ wɔ so yɛ 0548 0548 ɛyɛ Queen line 0548 ɛyɛ Queen line 0548 30 29 85. The second line yɛ 0549. Ewa so tie. Ma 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 speechless, ma confused because nea ɔbaa bɛsi a wobu pɔ na ɔdɔ nso na wawo bebrebe na ɔwɔ 40 53 years. Mepakyɛw sɛ wofrɛ Queen line no wanyɛ me a, wobɛtumi afrɛ me line ɛyɛ 0543 41 91 60 055 40 14 62 0553 40 14 62. Uh, wofrɛ line wei biara wo nsa bɛka me 0543 41 91 60 0543 41 91 60. Mepakyɛw frɛ me nea link no. Wokɔ me tiktok page no a, Attention tiktok page no a, wonnya full video but wokɔ Attention TV na wobɔ link no na wo subscribe a, wobɛnya full video na woatie conversation wei. Nkwadaa no kɔ school, ɔse ɛnyɛ nnɛ na ɛyɛ ba a, anka ɛsɛ sɛ ɔkɔ na ɔkɔdɔ na ɔgu so redua aburo. Ɛdɛn na ɛyɛ fɛ sei? Mommisa sɛ, ɛdɛn ahoɔden, dɛn na ɛhyɛ no nkuran, dɛn na ɛhyɛ wo nkuran ma wo wotumi yɛ adwuma saa? Ɛyɛ Awurade. Nokware asɔre. Christ Apostolic Church International. CAC. CAC foɔ, mɛpakyɛ mo ntie o. Ɔkɔ Christ Apostolic Church. Christ Apostolic Church, CAC. Chairman Amoani. Chairman, CAC chairman a wote so. Chairman Amoani de wafi so. CAC chairman a wote so nnɛ. Yɛsrɛ wo. Eric, mesrɛ wo, bɔ mmɔden sɛ, yɛnim sɛ CS foɔ monim adɔeɛ yɛ, montwa mo ani mmɛhwɛ maame yi. Obi pɛ sɛ ɔba ha a, yɛnsi kwan. Yɛde nɔma bɛma wo, wobɛfrɛ, woba abɛsi wɔn so, na Awurade bɛhyira wo. Ne nyinaa mu, ampa aba, ɔde ne werɛ ne ne wie nyinaa ahyɛ Nyame mu. Enti wo nso woretwɛn dɛn? Sɛ Onyame ayɛ ama no a, ɔno nso ɔbɛyɛ ama wo. Nea ɔpɛ ba no. Awurade retwɛn sɛ ɔba bɛyɛ maame yi adɔeɛ. Wɔsan yɛ ataa o. Wɔsan yɛ ataa. Ntafoɔ na ɔrewo saa. Maame, asase so yɛmmisa wo sika o. Nneɛma mmienu pɛ na yɛbisa. Wo mma wɛn? Wo fie wɛn? Nneɛma mmienu. Sɛ wowɔ sika dan ma na wonni ba a, wowu a, yɛtwa dua. Ha? Yɛtwa dua na yɛde asira wo sɛ nwa. Sɛ wonim a meka kyerɛ wo. Nneɛma mmienu na asase yɛbisa so. Yɛbisa sɛ wo sika. Yɛmmisa sɛ wo sika wɔ he. Wawuo no yɛbisa sɛ na ne mma wɔ he? Ne mma wɔ he? Ansa yɛbisa sɛ na ne fie ɔte he? Sika yɛ adeɛ nyinaa mu, nanso yɛbisa wo mma. Ɔdɔfoɔ a wohwɛ me, ɛberɛ nti, sɛ ɔkɔdii paa, afei ansa nsa ka mfiti anɔpa no, afei ansa nsa ka no. Na ɔwɔ ahoɔden, 53 years, ɔwɔ ahoɔden. Ɔnyɛ obi a ɔyɛ kwadwofoɔ. Ɔwɔ ahoɔden. Ebia Nyankopɔn sei na ɔpɛ no. Na ha nso na ebia wobɛto wo sika no bi gu a, Awurade bɛhyɛ wo anuonyam. Nea meka ne sɛ, mfa me ho ahi ne ɔtan. Hwɛ screen no ase na fa nɔma no 0543 41 91 60, 0553 40 14 62. The next line no yɛ Queen line, 0548 30 29 85. Frɛ Queen. Na wo ne no nni nsawɔsoɔ, na Awurade bɛhyira wo. Kata nea ɔda adagya no, kata no so. Bible sɛ, Mekɔda afiase, woammɛhwɛ me. Ɛkɔm de me, woamma me aduane. Meda adagya, woamfira me ntama. Na obisa sɛ, Owura, ɛhefa na manyɛ amma wo? Wowɔ he a manyɛ? Ɔse, Sɛ woanyɛ amma wo nua no nti, woanyɛ amma me. Obi, Mama Vic ne Queen Vasti Foundation, yɛda mo ase. Na nea n'ani nna so, ne nsa ka deɛ a. Awurade nhyira mo, ɔnyɛ mo kɛseɛ, ɔnka mo ho. Israel Yesu wamma a, yɛbɛkɔ so ne mo adi nkɔmmɔ. Awurade nyɛ mo yie na ɔnyɛ wo kɛseɛ. Wo a wobɛtumi atɔ phone, wo deɛ fridge, mo hɔ light wɔ hɔ, wobɛtumi atɔ nsuo na wa support big family wei. Ɛyɛ big family o, ɛyɛ huge big family. Na Awurade bɛhyira wo. Na meka sɛ, aha. Ɛyɛ Attention TV. Yɛda wo ase. Makra wo.